job for Ada bepacho me Adom manfa nchawo because of Ojaba Fonte Philadelphia me first time I'm a person yankasa me kokot say I'm me pa sense ni bia me pese sie besi yes nemam sa me so me pa me prove me yankasa ma hode nze mai ana etwetwe me akọ eye omo platform ne so eye Kyei no no omo send a friend request am cause na no omo keka eye so bolo ne dokro no ho asem na papa me koka bi se woka dokro ama wo ton dokro no 1 million ne ade papa ya tesem asem isi ye kurampo papa ade am yire eye me na nyasem koto akurampo se so be no maduro kurawu e bi nsi bio me pa chew ani die kwanso papa se ne mo mo brote mo mo bawate Abusuya sɛnea nneɛma si kɔ ne sɛnea asɔfo no bi ebu asi afuro ɛnkyɛ ɛsɛ ɔmo prison ɛbɛsan anya celebrate baako ɛwɔ hɔ a wɔn nso ɛbɛkɔ akɔdɛm no afro hɔ kama ma party ho a ɛnyɛ obi a sɛ sɔfopani Adom Kyei Duah Philadelphia movement anaasɛ Philadelphia president wɔ no ɛna bɛmi akye saa nipa yi ɛde akɔkɔtɔm abusuya sɛ yɛbɛka ya wɔgya bɔfoɔ ɛyɛ obi a ɛneɛ media no so deɛ na no yɛ de yie paa nsɛm yi a wɔbɛka de gu sɔfopani Adom Kyei Duah ho fi deɛ ɛsɛ nyina yɛ ni ɛsɛ sɛ yɛka kyerɛ ne wɔ kan nsɛm yie paa ma na no kora ɛtra Philadelphia sɔfopani Adom Kyei Duah ne yere ɛma wɔde n'ase sɛbi ɛtoto ne ho nyinaa ɛno nam so ɛma ne nsɛm bɛtɔ mmɔnten so no yɛkɔkɔkyi wɔgya bɔfoɔ mu yare a wɔkɔ yare kɔda hospital ne adeɛ owie ɔkɔ asɔre dɛm hɔ ɛde kyɛw pa ɛkɔkɔ baeɛ ebu nkotodwe sɔ papa ne nam kora kyerɛ sɛ wɔyi ɔno ne din ne kora de afi ne ho so de papa ne din ato ɔno ankasa ne din so abusua obi nnim ne esi yɛ obi nnim ne san kɔkɔ wɔgya bɔfoɔ ɛne wɔsan so camera edisi ne so ne wasan de papa yatam yie pa ede ne so bolu a wɔtɔn ne dɔko na wɔtɔn ne miracle items a wɔtɔn twɛ sɛ nyina ɛyɛ fake nyina asan ama papa yi na ɛno ɛna so papa ni Adom Kyei Duah ababɔnte na wɔtwɛ sɛ me ma wa homa na aka sɛ kyɛw pa na papa me de kyɛw ma fa nkyɛw ne ansa fa kyɛw kyena ne me yɛ nyina na yɛ camouflage na me ma wa homa na me nim sɛ wo no wo yɛ obi a wɔn sesa na wɔbɛsan ato ma pa wasan ato ɛno nti Philadelphia so papa ni Adom Kyei Duah Steven kyerɛ sɛ wɔn ankasa ekwa kopium ewo court for the first time ya wodi ojabofo ebetwe amanati obi hu se ojabofo na kwa kohyem ewo ensewon prison ansa ena no what if say emredu say ye kire binum say nyame tumi wo wona say ye nyame tumi ni sinchen a ye nipa nangaso nyame ama ya hode e wo say exercise say ahode ni say ena so penin wo ka ne nsem ojabofo shamanem mansama wo kura na nyame Adom Kyei Duah Shamanem na enta obede wo summons letter yes na prove say ye nyina ya chemfo ni ni soban me no ba chia kosi abeteta praise the Lord hallelujah Philadelphia Montana yes ojabafo Ada bepacho me Adom manfa nchawo onnim de wo makoma mu wo ho na metrans ye nyina ya chemfo kata wa lawyer fama asofo nyina ntawachi mompe musika nyina mfendi fane na me prove atira mo hu sa minister Adom Kyei Duah yes praise the Lord hallelujah Mama support na me de seminar to so ho jare me yere ma mentao natural because of Ojaba Fonte Philadelphia me first time I'm a person yankasa me kokot na me go gina dake yes me se monsha me na monshia now I am on this earth to demonstrate the power of the Holy Ghost. Yes. Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen. And the Philadelphia man, na katira mwansana mebeyo. Yo wankaya now. Yes, sir. The patro tena smame. On sem kasia pa. Yes. Yes. Amen. Amen. Kobisa me classmate for Kobisa me mase
Ubeglu say Mr. Menyes how I did like I know that I did well. Yes. And I'm near Adom says I'm a pa. Says a nipia me says Yes. Nemam Samisi me pa me prove me ankasa ma hode. Said yes, Samson prove an idiot. Oh, yes. Me prove me tobi. Me prove me dubra. Yes. Me sa me prove me staff. Yes. Ojaba for pesca. Now wo ubesi ame wo court. Yes. Yes. Philadelphia. Adeshe kronkron. Wanya kanye na de. Monya wa life for mawo. Na condemn mamente wa masom sa wakasa fa Philadelphia ho aname ho woni wo TV station no maxra mo sa Ghana emra wo Ghana ha. Oh yes. Amen. Amen. I am Ntabusia video we pay ye pe na a wo jabofo hu video de kusuro popo na ye hwehwe esa ba abonti no se agya mesra wo chawara ni mikita kododwum enya miame ensem e course kura me nim ho hwe no popo bibi na che me ayamanfo na ye mo life wu ena gya me ko gina aso na me nim ne kam se me fi abayfo na be hye me mu se de na ye mi o ena nkofo dada me a ma ko kan sanse me ko kan ni nsem ma ko kan ni na de ba ko kura ni we fi me amitimi mesrawo fa che me tisa de ma ware kura egu they can be pastor na dum chedu a me de chelpa mo de ma mesra wadawroma nze mai ana etwetwe me akọ eye omo platform ne so eye Kyei brani no no omo send a friend request am cause na no omo keka eye so bolo ne dokro no ho asem na papa me koka bi se woka dokro ama wo ton dokro no 1 million ne ade papa ya tesem ene akeka no omo kana ma me so me koka bi ne kura bi eni amini evidence bi a papa me pa cho ani die kwanzo me srew me pa cho pi de me keka bi ano enye sa na te ya tesem ene yesi no mo keka na ma me nso me koka bi te me pa cho pi ani die kwanzo me srew fa be woni fa che me pa cho ne bi ensi biem adawroma sa se me si e kura mpo papa ade a me yire ye me na nyasem koto akura mpo se chete mase kura mpo so be no maduro kura wu ni sister mo bi e tinisuo papa me sra wada wonoma me nsegu me nsayam me kura won kotodwem me ba chew e bi nsi bi me nsama me kan nyina se wo ka dokro ana wotete dokro ne tono and cities ni ade nyina papa e ya tesem ni nsama no mo ankasa ma ne keka ana me ma dua anya me fast no mo dwetwe me ama me ko ka de enso se ye ka papa de me sra wa me pa chew me kuta wo kotodwem me sra so bolo ni diana ma no mo na no mo keka sense mo na ma dua anya me fast papa na me de ma no ko tuma me ka bi no kura bi enim te me sra me wula fa me bone echa me wate papa me sra me papa no me sra de fc ye kwa na mo so ana ma me yire kura san betra wale na se biem ene do mo ye me system nyina etini so ma se kura kwa no madrewu papa me sra wate me segu me sayam e bi nsi biem me pa chew ene die kwanso papa sende wa mo brote mo bo wate na kai me na fa we nyina acha mintimi no nyina court just seconds impo mintimi mesrew ene die kwanso me pa wo chew that's it so what minute that was it. Ntabusia nsɛm ne mienu ɛna de aba bɛsoma message so boja wo comment ɛwɔ comment section hɔ ɛde ma na afro mi subscribe button no so ɛyɛ too much gh ɛyɛ kai sɛ wo de bell no bɛka wo yɛ ne sana upload ni to mpɛ wo ne first person ya wo sa ebidi kan kana Ghana for ɛkyɛ sɛ asɔfo ne braso sɛ ɔmo da nyame tumi ɛde ma wo mo a ɛkasa tie ɔmo no usu sɛ wo mo fa sa de ne adwuma na amra kwan so sɛ ya ɛna wo mo fa fa ne nyina ma yehu ɛwɔ comment section hɔ background.